Emu da hɔ. Eti nansan papa adiifoɔ wu paa. Wɔn wu paa, wɔn bɛwu paa soso. Ɛdeɛ na ɛdeɛ na ɛkɔ Sɛ so. abene nsɛm no dɔɔso. Saa na ɛteɛ. Ne nsɛm a wɔn ka no. Abene nsɛm no dɔɔso. Abene nsɛm no nie ma bɔnsam tena ne baabi. Nkɔka no. Nkɔka no. Wo sɛ sunsunsɔre yɛ kyerɛ ni yɛ saa. Nkɔka bɔnsam. Dabi. Onim wo. Saa na ɛteɛ. Saa wɔ ho. Dabi bɔnsam nim wo. Dabi. Onim wo. Onim wo. Afei bɛyɛ small bɛyɛ n'anim wo. Nokorɛ. Na wɔkɔ kogyina sɛ sɔfo see yɛ. Yɛka nneɛma abɔ mu o. Mo sɔfo see Dealing with bɛyɛ. yɛkɔ boro bonsam. Ah, na ɔtwe mfea. Ba bɛyifoɔ kɔ wɔnyɛ adwuma ma bonsam. Ka nokorɛ. Bɛyifoɔ nyɛ adwuma ma bonsam. So obi asa kɔnfoɔ yɛ adwuma ma bonsam. Meboa. Mu da hɔ. Na sɛ bɛyifoɔ yɛ adwuma ma bonsam a, ɛyɛ dɛn na kɔnfoɔ kyi bɛyifoɔ? Ɛyɛ dɛn? Sɛ wɔn yɛ adwuma Wɔn yɛ adwuma koraa. Yɛn nyinaa yɛ adwuma ma wɔn ama star. Mu da hɔ. Ɛgya de na wokye me. Ɛyɛ dɛn? Wadi sika. Wadi dɛn? Yasoma no obi a wanyɛ. Amanfoɔ nte abonsam asɛm ase, ɛna wɔn nte abayisɛm ase, ɛna wɔn nte sumansɛm ase. Ɛne aka ne nyinaa bom. Kɔnfoɔ kɔ anyɛ adwuma ma Satan. Emu da hɔ. Yɛtie nkɔmmɔ. Wɔn wɔyɛ ma hwan? Ɔnso yɛ ma spirit foforɔ. Wɔyɛ ma ne bosom. Ne suman. Ne suman. Eti de fam yɛwɔ abonsamfoɔ. Saa na ɛteɛ. Boronsam ɔnyɛ baako. Dabi. Ti deɛ na kyerɛ sɛ bon kɔnfoɔ yɛ adwuma ma bonsam. Deɛ na kyerɛ. So sɔfo bi gyina ka sɛ kɔnfoɔ yɛ adwuma ma bonsam anaa abosonsom yɛ nkwaseasɛm a, wɔnkɔ gyina sɛbi eburu sɛbi ɛkorontɔ na nhyia ahemfie no nkasa asɛm no. Ɔno ohwam. Sɛ ɔntumi nka deɛ ɔnka na no ntum. Adɛn ntia? Yɛwura Asantehene. Ɛduru tam akɔmfoɔ bɛkɔm wɔ n'anim. Nokorɛ. De ne nsa ka bosom. But ɔsa kɔ Anglican kɔbu nkotodwe mmiɛma yɛ communion. Emu da hɔ. Adɛn na ɛne ɔnkɔgyina manhyia nkɔka saa asɛm no? Adɛn nti na ɔnkɔ hɔ? Tena yɛ sɛ obi ani ne lane. Obi ani ne lane. Abɔfosɛm wɔ hɔ ansa na yɛwo wo small boy na wowɔkɔ sukuu wampaase na wankɔ ayi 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 Bible school 3 months sɛ woyɛ diifoɔ. Eti sɛ asɔfoɔ no nyinaa kasa tia bonsam na n'ani ba wo ho. Nokorɛ. Sɛ akɔn wei kɔ hwan na ɔtete me saa na monhwɛ ne ma no. Kyɛ sɛ deɛ mpɛ sɛ mehu sɛ yɛte hɔ a na ebi a nneɛma bi nkɔ yie a ɛnyɛ bonsam na ɛyɛ. Ɛnyɛ bonsam na ɛyɛ wo. Dabi. Ɔnim wo. Taki ida usuban. Anaa wo maame. Wo maame ka kyerɛ wo. Wokɔ awadeɛ na nkɔ yie a ko hold wo maame responsible. So antete wo yie. Wo nua anhyɛ wo yie wahyɛ wo tete namre. Etu wo maame yɛ jɔlɔfo ma papa no kɔn bifo na ɔtete ho na ogyina hɔ ɔhwɛ. Etu nso deɛ sua tete kɔn bifo nti wo kunu do aba ha. Ebi ana mmaa bebree wɔn ba bɛka wɔn kunu ama sɛm no mehwɛ wɔn sɛ kɔn mu sɛ ɔnware 10 yɛbɛgyaa ne 10. Emu da hɔ. Ka nokorɛ. Wonim kasa. Wonim kasa. Wonim ahosiesie. Wommu adeɛ. Ɛna number 2 wɔde n'ani kan na ɛware. Saa na ɛteɛ. N'ani kan. Na awadeɛ no agye so. Awadeɛ mfa ani kan ware. Agye ti suman. Ɛnyɛ suman asɛm. Yɛmfa ani kan ware. Bɛrima bi ayɛ apɔnkye wamfa ahoma nsɔ ne kɔn ɔbɛgya ɔbɛkɔ. Saa na ɛteɛ. Ee saa. Ah bɛrima bi ayɛ apɔnkye. Nokorɛ ka nti yɛmpɛ w'asɛm. Wamfa ahoma nsɔ apɔnkye kɔn ɛnyɛ ɔdea. Ɛbɛkɛseɛ na wabu no. Ae sɛbi eburu sɛbi ɛkɔntɔ awia ɛnyɛ twɛdɛ na gye bɛrima tena ase. Ɛna gye bɛrima tena ase. Na nka virgin nka ɔbɛnya bɛrima bi wɔ wiase. Ɛnyɛ twɛdɛ. Ɛnyɛ nkwan pa. Ɛnyɛ adibuo. Ɛnyɛ ahoɔfɛ. Ɛyɛ deɛ di w'akyi. Ɛno nti na obi wa ne ho ɔfɛ paa. Me na meka kyerɛ ɛyɛ deɛ di w'akyi. Ɛna ɛde ware. Deɛ di w'akyiri. Deɛ di w'akyi. Ɛna ɛde waa bɛrima. Yɛtie nkɔmmɔ. Ɛnyɛ suban. Rahel na ɔne suban. Ɛso Jacob pɛ no. Leah na ɔne ɔwɔ suban no ne yɛ mpɛ no. Emu da hɔ. Wadada Nyankopɔn. Ɔra na edi n'akyi ne nyɛ. Eti yɛ wɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a mesi kɔbusa wo maame deɛ etira kɔbusa wo maame. Wo maame de hyɛ wo tirim sɛ ɔho ɔfɛ. Nti wɔanante ama wo. Ɛhyɛ ne tirim. Ba deɛ ne ho ɔtan deɛ ne maame hu sɛ ne ho ɔtan. Nokorɛ. Me ba no ho nyɛ fɛ. Maame nante ma me ba no nyɛ sɛ wonya awadeɛ. Saa na ɛteɛ. Sɛ ne ba no yɛ mukui. Saa na ɛteɛ. Tɔ bɛ nante ama no. Eti ɛnna Ayigbeni ba ba nya broken heart. Kane nso dɛ nte saa. Ayigbeni wɔ nya broken heart. Because ɔbɛka kyerɛ sɛ mekɔ mkuro ma ba. Wode mekɔ ba. Ɛnna mefa nya broken heart. Ɛnna nzimani soro bodwa. Nzimani soro bɛfoɔ. Wɔda ma nzimani. Osoro bɛfoɔ. Nzimani yagye ne ku. Ɛhɔ nso nneɛma wɔ hɔ. Ah, wɔn wɔn Ayigbeni ɔnya broken heart ɛnka ne tete no. Tete yɛ so ayɛ sɛ nzima abɛ yie. Thank you. Eti ɛnna wɔn de wɔn ani kan na ɛwɔre nti de bia bɛrima no bɛkɔ so abu no kwasia. Saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Because wode w'ani kan na ɛware. Girl no sɛ ɔtade bɛrima no no nyɛ n'ani kan ne maame de ne nam. Saa na ɛteɛ. Na wo so wode w'ani kan bɛkɔ. Na wode obi kɔnante nso deɛ asɛ papa nyɛ o. Wode wɔn akɔnante ɔde ne ba na ɛnante. Eti favour ne wɔ ne ba ho ti deɛ efɛ mi odiifo tuukuufo no wote aseɛ. Abaayewa bi Ɛna ɛde barima bi brɛɛ me sɛ obi obi tale ne kunu ho. Nokorɛ. Na wafrɛ gɛɛ no ama no warning nti menyɛ gɛɛ no adeɛ ma na meka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔto ne kunu fo. Nokorɛ, to wo kunu fo. Gɛɛ no deɛ ɔnyɛɛ hwee. Emu da hɔ. Ɛnka ne yɛsusua no. Fa yɛ kɔ. Kramoni na na ɔtɔn koko wɔ area mu hɔ no. Ɔn sɛ up to date ɔda so tɔn koko no. Ogu so tɔn. Ogu so tɔn. Mma nyinaa Ɔn sɛ Kristoni na ɔkɔ bie fried rice joint sɛ 3 months pɛpɛpɛ agu. Agu. Ebie foforɔ koraa mena san agu. Kɔ kɛɛ me kɔhwɛ. Kristofoɔ ne Nkramofoɔ maa deɛ wɔn de awaregyaeɛ ba. Sɛ yɛnya awa wɔn gya awadeɛ. Ana Nkramofoɔ de wɔn de wɔn awadeɛ deɛ gyina ne de bia. How many Nkramofoɔ na abɛtena wɔ ha sɛ yɛgya awadeɛ da? Meda ase. Akristofoɔ sɛ na ɛba ha. Kramoni no ne maame aboa no. Kramoni no. Ne papa atu no fo. Ne papa. Otu no fo. Ti kramoni no ɔhyɛ bathroom mu a kramoni baa no wɔde kora na ɛhohoro n'ase. Ka no korɛ. Emu da hɔ. Bɛrima ne ne da wo bɛrima ne ne da wie a mhm. wɔ odware ne tirim bɛsi ne nan ase. Odwira ne ho. Nokorɛ. Kramoni baa wo ba baa wɔwo bɛrima a ne first born ɔde odwan aba ne awura ne tiri ho nyinaa ne ayi samantiri nwi no agu. Emu da hɔ. Ɔkɔ awadeɛ ase a wɔmmerɛ ɔtɔ awadeɛ so so bɛrima dɔ no. Saa na ɛteɛ kramoni. Ɔmo nso ɛwe ɔmo pɔ o na ka na ɔmo nka o papa yi hyɛ. Ɛwe ɔmo ka na ɔmo nka no ade na ɔmo nka mibusa question ade na ɔmo nka ɛyɛ question musa ɛwe na nkɔbɛka dwonsɔ ne wo da bɛbu gyam sɛ wasɔ dɛm sɛ sɔfo mpatwɔ mɛdwonsɔ. Prophet Casablanca. Abusuafoɔ yɛne odifoɔ Kwabena Siama Agya Goraja. Hey, ɛkɔ bɛgya si bɔ nnwom no mia nnwom no so baako fa fa mu ma me na nnwom no mu ɔde. Wa mankan aka wo. Wote a wobɛsere. Oh, wobɛsere. Ɛnso ɔno deɛ wonim. Ɔbɛsere. Ɛnso so ɔbɛsere me no. Yesu ti ntasuo de gu fam de frɛ ne frɛ ne ni deɛ ɔte yɛ no sɛ Yesu ayɛ adeɛ. Na nka obi ti ntasuo de afrɛ obi ɛnyɛ human right na otiatia so. Nyɛ human right na otiatia so. To wɔn mu ntasuo. Tuberculosis ni wɔ. Ɛno deɛ ɔsi Yesu ayɛ adeɛ. Ba me me nua mɛnkɛn deɛ ɔsi mfiri nyame. Medi mɛnkɛn deɛ. Ye. Yee. Wɔte Bible mu asɛm sɛ Yona bonsu amene no. Na Yona ɛto nwom wɔ bonsu no yam. Ɛbɔ mpa wɔ bonsu no yam. Hwan na na ɛka Yona ho wɔ bonsu no yam ɔte mpaebɔ a na Yona ɛbɔ. Ɛnso ɔgye di. Sɛ yɛ Yona nko ara na na ɛwɔ ɔbɛtwerɛ sɛ ɛno kuro sɛ ɛnyɛ no kuro wagye di. Meda ase. Ba meme deɛ deɛ ɔse daabi akaw deɛ ɛnyɛ ne saa. Enti saa na nnipa teɛ. Ti na egu hɔ no. Papa, yɛde deɛ yɛde abɛpem ara na yɛde apem sɛ biribi foforɔ hɔ a de bɛka ho. Biribi foforɔ biara nni hɔ, maame. Na matu yɛn nyinaa yɛ fo. Mmabunu no fo ma yɛ. Matu mmabunu no fo sɛ asɛm a ɛmfa ho. Ɛne papa mpakyɛw social media. Asɛm a ɛmfa ho. Wɔn yɛ no. Mepɛ sɛ meka quotation bi kyerɛ mmabunu no. Ka nokorɛ. Eti me hu nti nipa bebree asɛe. Saa na ɛteɛ, bebree aka dɛm. Saa na me papa Abednego hu nti nipa bebree wuyɛ. Emu da hɔ. Ɛno nti na nom sɛ Abednego kum nipa no. Ɛno nti a. Ma me nkyere Kumase fo ase. Yɛtie nkɔmmɔ. A kaa kora nya accident. Abednego Abednego ne fie kora ntumi mfa hɔ. Ma me nkyerɛ wo. Na me papa wɔ Boase, yɛfrɛ baabi Kwapea. Adanse. Ɔyɛ hweahweahwea. Saa time bɛyɛ 23 years na ɔyɛ asɔre no. Ɛna ɔyɛɛ all night. Ɛna 504 driver bi baeɛ sɛ 504 yɛm na ma namafo no wɔn nim ade koro yɛfrɛ no 504 504 Peugeot driver ne yere baeɛ wankra ne kunu mbaba so yɛ asɔrɔ wampɔ ntɛm ti 504 driver ne firi nkran kwan so baeɛ ɔbɛduru fie ɛsɛ ne yere wɔ yɛ ɔsɛ ɔkɔ abɛdinago ɔkɔ asɔre papa hwɛ anim a kɔ bɛbɔ nɔnkron ne yere ma na ɔkɔ loodu yɛ na ɔtu 504 no ɔyɛ na ɔfa mpapa so wɔ kwan ho na ɔfa kwan no ho na ɔsɛ abɛdinago gyimifoɔ no ɔwɔ yi Abednego saa tam so ɔma pɔn sɔre. Nipa dwa gu didi papa atɛm. Abednego bosom no motia no ɔwɔ Papa pie ba na ɔhyɛ singlet, ɔbɔ abom na ɔhyɛ trouser, na ɔhyɛ socks, na ɔsɛ di asɛm a. Na ɔsɛ wodi me yere. Adɛn nti na wagye me yere atena ha sei na abɔ no nko na ɔbaa wafoɔ maa fie? Ɔsɛ, ah, wo yere ne hwan? Nipa bebrebe bɛn na mahu wo yere. Me papa sɛ ɔne ne kasa na kɔ ne si no so wam. Wɔ so abiri anka wɔn ɔkyerɛ no bɛku me. Ɛna papa sɛ ɛbɛbɔ no nan na ofunu da ha. Mistake a papa sɛ ɔyɛɛ no no. One word. One word. Ɛbɛbɔ no nan na ofunu ɔka nso obi ateɛ. Na wɔde kɔɔ kurom. Sɛ abɛda sɛ ɛbɛbɔ no nan akɔ awo ne funu da ha. Nti ɛkɔhwɛ sɛ ɛbɛbɔ no nan no. Anɔpa. Anɔpa no nan. Ɛbɛbɔ no nan ɔbɛbɔ no nan anwummerɛ no na ne funu da ha. Na amanfoɔ de kɔɔ kurom tɛnɛ kurom sɛ abɛda sɛ ɛbɛbɔ no nan na driver ne funu da ha. Ɛbɔ 3:30 na obi atwa hɔ ahyia gyina kwan no ho. Yɛtwɛn deɛ ɛbɛsie. Oh, yɛtwɛn ɛfoɔ na akwa ne twam. Kaa na kaa no deɛ obi hu kaa na muni ba ne gya da mu. Na papa bobɔ ne nsa gyina hɔ. Kwa no hyɛ dwiri bɛɛ ne tene yɛ sɛ Abednego. Ti kaa bi ahwe fam anwea kanta yɛ sɛ Abednego na aku no. Sɛ ɔte saa asɛm no a, meda ase. Aseɛ no ɔde abufuo. Na ɔyɛ aberanteɛ. Nti ɔdi n'akoma akyi. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔma bene. Saa bi na ɔmode yɛ me. Ɔne hwee, ɔne tumi, ɔboa, ɔsɛ. Na me nso sɛ menkyakya. Me nso mɛmafia wo. Nti sɛnea wɔn si yɛɛ me papa no a wɔmafia nkurɔfoɔ no, me mɛyɛ no underground, me nso mɛmafia wo. Nipa ehu nsɛnkyerɛnne ne nkonyaa a, ɔmo ngye ndi. Na ka abusa sɛ aberanteɛ te sɛ me a me nan sisi fam nti menni hwee na me nan sisi fam. Nti na anantwi obi akɔ akɔtwa dua fi wuram. Watwa akokɔ agu so, biribi abɛtena mu. Wɔtumi de nsa kɔ so kɔbɔ mpae bɔ obi dua ma no yɛ yie. Na me a mekum anantwie ne nnwan. Eti me ne hwee koraa mogya bebrebe na mehwie gu no biribi mmɛgye. Mmɛgye. Ah, ma pap maame. Ebia na meka sɛ obi ɛyɛ n'adeɛ a na wonni ho ahoɔden akoa no tum. Na saa nipa no koraa na onim obi ɔbɛ ɔntumi nsɛ onim obi ɔbɛtumi asɛ. Oh mama, wode gya yɛ a, sɛ yɛgu so yɛhwɛ. Tèmi deɛ. Ɛyɛ a papa yɛ na ɔnya wɔn ho abotire. Ah yɛ na mi soso no ɔsɛ mi yɛ nipa kɛseɛ nso mi yɛ deɛ bɛtumi di wa tɛm nso di wa tɛm. Wɔn aku wɔn nyinaa o. Oh mama ɔnsɛ Elisha nkura aduanan. Ɛbi nso a ne yɛ bɛ pa kyɛw. Ah nkura aduanan ne sɛ wɔn amu Elisha no wɔn asisire bɛ hwi wɔn bɛn sɛ deɛ sisire mɛ hwi wo mɛ ma ho akyerɛ wo deɛ ɔde bɛ tɔ aduane adi mu mɛ di di bɔtɔ mu. Obi a ɔsɔre tia me social media bi nso waba fam. Medi di wo bɔtɔ mu. Saa na ɛteɛ. Ɔntumi nya hwee. Medi di wo bɔtɔ mu. Mm, Ti na manya sika no, wo sika no na megye na anadwo. Woyɛ adwuma ne yɛde mfasoɔ no ebrɛ me. Ah, sɛ ɔtumi ne hwee nti yɛte hɔ. Ti da biara mekɔ soro. Na wo ba fam. Nokorɛ. Mm. Deɛ no no my dear. Prophet Casablanca. Me ame no no. Papa nti da bɛn na program ne ba so yi? Eh, Friday wei na awɔtwe. Na awɔtwe wɔ. Um, Patase paparazzi. Patase paparazzi no ɔfan na. Park na. Park na. Okay. Etu ebi wɔ ha ɔsɔ ɔpɛ sɛ ɔba Ajagoraja movement. 7 to 11. Anwummerɛ. Ɛhɔ ohia invite. Ɔn sɛ mi Ajagoraja movement wobɛ ba ohia invite. Nokorɛ. Ba Kumasi deɛ ɛyɛ open invite obi ɛti mbɛ bi. Emu da hɔ. Bɔ obi wɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔba ɛhɔ ankasa. Ɔjoin ne movement no. Wotumi mfiti prɛko pɛ sɛ ɔbɛjoin ne movement no. Agye wogye invite. The American visa ne invite Ajagoraja movement invite gyina hɔ a Ajagoraja movement invite do ɛ ɛ ɛ ɛɛdene kyɛ American visa. Saa na ɛteɛ. Sɛ wobɛnya no. Sɛ wobɛnya no. Yɛde ma mpo no wamma a 6 months wotumi wotumi srɛ invite bi mu. Yɛ revoke invite. Ah, afiri wo nsam. Ɛnna wotumi ba hɔ so yɛyi wadi. Nokorɛ. Ɛhɔ pɛ yɛyi nipa adi mɛyi wadi. Saa na ɛteɛ. Ah, wotumi bɛdu obi fira America bitumi bɛdu hɔ. Oni invite yɛ asa kotwa politiki kɔgye invite bra. Nti ɔno ɔpɛ sɛ ɔba bi a no ɔkwan bɛn na ɔbɛfa. 0244. 0244. 282. 282. 259. 259. 0244. 0244. 282. 282. 259. 259. Abusuafo mpatsɔ mo a mo dwen sɛ meyɛ sikaduro menyɛ sikaduro. Ɔ ehyɛ nipa tirim sɛ meyɛ sikaduro. Menim sika ho akwan ba menyɛ sikaduro. Difference wɔ mu. Ajagoraja movement ahobanbɔ. Protection. Sɛ ɔbɛbɔ ho ban na kwasia bi anku. Ba sika no yɛ bonus. Ɛyɛ bonus. Sɛ mo obi ntɔ kosua 1 cedi. Ɛnku nto nkure. 8 cedis pɛ no de kum. Saa na ɛteɛ. Apɛtɛhyi no mahu sɛ ebi si ase yi no. Obi wɔ koro ɔyi nsu apɛtɛhyi ɛhyɛ wei kora de sɛ hyɛnap ɔde apɛtɛhyi na anoa deɛ no na wɔkum. Na wɔkum kwa. Nti Nti ahobanbɔ ho hia. Nti Agyagoragye movement is solely about ahobanbɔ. Deɛ ɛka ho no ɛyɛ bonus. Saa na ɛteɛ. Asɛm no nyinaa no no. Fa number no twa toɔ ma yɛn. 0244. 0244. 282. 282. 259. 259. 0244. 0244. 282. 282. 259. 259. Ɛna 0599. 0599. 55. 55. 16. 16. 59. 59. Ɔbaa na ɛbɛfa. Nokorɛ. Yɛfrɛ no Dikilina Naadiki. Na movement ɛmaa wɔ mu. Ei bebree. Aha papa no obi kura ka ɔse wo kun ba movement a otumi wale awale dodoɔ. Ɛɛ yɛnkyerɛ awale dodoɔ. Ba wo deɛ deɛ ɔbaa ɔbɛma ne wale bebree. Okyia mi deɛ ɔme wale a ɔwa no yɛ me. Ee. Dɔhyɛ black. Dɔhyɛ black na me bi di fɔrɔ no. Ayi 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 dunkwaw ne takwa ayi sɔforo no. Ah yɛsɛ yɛsɛ obi sɛ wɔyɛ fɔ yi takwa baasi. Ɛna papa oye serious. Oye serious mɛ ni agye no. No n'ani ate paa ɔno oye serious paa ɔno yɛ. Ɔmo nan fɛfɛɛfɛ na ɛdeda fam. Ah na ɛdeda fam no. Ɛyɛ asɛm. Ah ɛdeda fam. Na papa nti yɛ a nsuo sɛ biribi bɛ wɔ. Dabi. Agyagoragya bɔ ho ban. Ah, ɔbɔ me ho ban. Ae, ɔbɔ me ho ban. Ɔma me aduane di, ɔma me deɛ mepɛ biara. Nti ɛno no, maame, wada ama. Ah, baabi a wɔatwa hɔ hyɛ so na ayɛ si nie, hyɛ wura mu. Ɛso ɔnka obi ada. Bɔfo pɛ nya agyagoragya nti. Ɔwɔ tumi kɔda, tumi tu nneɛma na ɔwɔ da dɛm apue. Wanka obiara. Nti ɛno ne yɛfrɛ no protection no. Mhm. Protection against evil forces. Nti 9 years ni mensi ababaawa anaa aberanteɛ wɔ agyagoragya mu bɛm. Ah, meyɛ exercise. Ah, meyɛ exercise. Sɛ me sɛ sɛ mebɔ golf. Mebɔ golf nti ne sɛ deɛ. Ah, sɛ deɛ me me mebɔ golf paa. Me ne aberempɔnfoɔ bɔ golf. Abusuafoɔ maa deɛ nyinaa me nua bɛma odifoɔ. Baako pɛ. Na odifoɔ Kwabena Siama yɛ ɔyɛ adɔeɛ paa.